na sije me de wo hyase wo Ghanaian time story bi wo had over the weekend na me dwen ho na da bokrata yin so e ka ho asem no na mesetiefo se muyi masumpa asem ne no sije eno nko ampo na meka ho asem e na me de asori a me gidi se eno no ehun enka eye far better e ten de aka no sije wonim se veterinary services department no ni fa omo ewo ministry of food and agriculture na e ka che se eba no enama hodo a ewo dwam no a omuntumi en my guarantee se ni nyina ye correct ni nyina ye papa a ni nyina wodi ye yie a ni nyina wo wi a emfa sunsuanso bia emrewo omu generalize ne ye enuane bi ni ade ni titiu ena ye enam enti se wukodru baabi na ntwenema ka wa wonim se bia kwama lata dwoma ye yi no £1 ema 30 Ghana na wakodru baabi ni ye de ma 15 Ghana ana ye de ma 20 Ghana na hunu ne se eye fo enti ne obeto no dodo akofi a na eye wo awasem se je omo kye se enam ne de bebre no a ne wo omanyi mu bebre na to tese enti yan kasa nso a ye kwa bonte akwakoto sa anuane no ye wa responsibility bi edema ye ho se ye be hwe se nam na ye to no eye papa na ye ni de bia no de afo ati na ye nkonkoto yade emfa nkofie enkoma abusuafo na wo hwe ensemi mu a Greater Accra has saying Regional Veterinary Director Dr. Joseph Kofiabu ena ekasa ensemi na sije wuyi enama sama wo mo ekan a ene ya na bi kase eba ne senkro na yade ya abro so ama enkwada kra enya kidney yade enkwada kra enya yade a chese amodin sije se wuyi se enwo a omode sudi ni ade Sudan Sudan 4 yifrafra no a ye chesi na nsen no enkate granule paste na nso be kono nkate no se wo yide yabobo no eyide ya che na de ya yam na aye smooth no ebi mu di esam efrasa enkate no ebi nso di chechire kra de so dim chechire ebra ya che ya yam no ebi nso edi bi fra nso bate se bi di kokonte kra ebi nso di kokonte efra kate no tu dia wo no wo to no wo dia nso waton kate de koyen kate nkwan se yenya no nko a ayi wonim se emore abromori yayi over the weekend na me follow stories bi ni ade ebi mu de ye free bibi yeast omo beki ade no enim yeast no ema de wo de ye no etu ye se bi mu so de yeast no efra emore na wo kwakoto intene ni papa mu pa de so pe emore de kabanku a nka kono kope waburoto na bedon sije wodon ya kwafidie so oyam na fa wade besi honom na ye bisa ye ho se eba ne sen na choba fo ibi krampo no wonim se fufuo na abanche na omo wo no na wode ne sa afa enwo kakra na wode aka fufuo no ntu ba beka se eye bode na akom enso na bode ba ko se krai bi nim eno ni wiase ne yenim se bia mi bia twem no ne sa ne ma no exactly why are we doing this to ourselves adentina ye ho sa ye nyina so ya Kristofo ye nyina so ya krabofo wonim sa de a wo ton esi pro so na esi wani ma wo ton wa wonim sa de ewudro pa na wo ton ma nipa na waton na batan akoto no de akoye de one ne manyina no madi etimi de sese no dia no ena vet mpanyefo aka se omuntumi guarantee bibia ma yen na momo no wo so wasudie de ohunu ne se wa ho odin mu no eba no sa akatoa mo makosam ne ade no enka wankasa kɔ ne kɔtɔ mako monkom sa na monko ne ma ya si jo be kɔ ne ayen ma ya chichi ne nyina no wo de wankasa kɔtɔ monko no ne kɔ yam na hwɛ dodo a wo benya na hwɛ monko na ya chichi de ma ye no ye nkasa ye gu obi adwuma na momo no ye betena ha se ya na ye de ne se aduane na ye di kɔ ye mu nim se wo no eba no eniema bi a ye beka se yesu bambɔ ne ebi mu ebɔde nya yade no won mo sabra ne mu ba kokora enso yade na so efifa efidie yedie no enti efiti na ekoyi ankasa ne take responsibility dia aka no ye FDA fo asodie so mo be ye dia mayen dia aka no ye FDA fo asodie enti ye ba na mako ene sa niema ya yenyan makatoa mo na ye yenyam no ne de keka ho no yire wo ho kodwuma aton fresh na wankasa ebeye ho adwuma ne pe konko bi container fagum ne fasi ho ne fadi adwuma kakra wate yesrem pa nkate no wokɔso ade achi fofofo kɔtɔ wade ne ebe yam blender ho mo fayam ne fasi ho na oni omamu ni di na yanhwe yi a sije nane na hia ho kobi eda ho wansa si kobi ho da
Kobe say Kobe da ho e once na si ho na say unhu bi Kobe da ho kra once na krampo no o men no we bisa asem o men bisa ho say enka ye Kobe a ye de nchine kra hye de ye nim tete na ye nchine ko ano a nka once na so mo once na gu hu na ya de ketwa o mfumu ani enu ye so mo de hye Kobe no mo ne ade no enya ye bedi nti no ye nya hye ye si je no na me ye se da wo krata na ka ho asem na me ye se me de we so ebeto so nti me sira wo didi ye ma me wate didi ye o yo ye ma me mo nso a mo odwom mo mo ayen nyame nkama koma ye nim se ye sikape sika no so de nyina ye ba ye koba ye sika ye ntia nanso bibie ni a ye mo consider ebia de ma beto na de ne am de kwai bia wonnua bi wo ba bi oba bedi bi o ebia na wa de wonni enu bi wonnua bi oba bi obedi bi tia yes science no me ma me Juliet Osafo on Facebook or say assemble nkrani why are we doing this to ourselves why baby abedu no sije Christopher ni nyamesumfo muslimfo nko a ye nyina ye nko ye wieni de moma akobɔ fam ye wieni akobɔ yensa so asɔre dem ye nko na egudwom abna ye nko na ma me nko manim anopai na sije me gina ewo Ghanaian Times mu ha ya na mampani akufo ado na da na de ma ye sere na waji ni chichi na one so afo no ehwe nsase ne mu agudie so na due si ha de me hwe ne ye pa dia wo so ma dua ne ba ko mu wie si genie na omo wota so no omo di nso egu so na mpanyifo kyerese wo hye oman yi mu a enua ye dua be se emfie nani a Green Ghana Day mpanyifo de be hye so no wo mo kyerese over 42 million enua ena yedua wo man yi mu a ne nyina no so no sije ayeye pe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  ayeye a enyini enkakran na omo kyerese 52 million ena man no adua a sese ye de wo hye de gina so a ebo adwuma na se enyini kwa na kyerese na duduo mu eno no omampani akufo ado ekoso a ekai wo sese wo je dua ni bi plant ni bi na wo kodua ya ye wasudie so obehwe so obenyini asa wakɔ wo no obehwe akwada na ma akwada na nyini eno ena mampani eka ho asem ewo ha na Ghanaian Times emu eno no mefa umra daily guide mu na afe yenhwe asema eda ha Dr. Mahmoud Baumia enetu Franka Diama MPP amanyoko no wo hye da bokrate ne fetusumi ensa Wachase Dr. Baumia ede ni campaign no ekwa NPP World Bank. Omo de kwa NPP World Bank na jumo mukodi wo ho ne de edroso pa. Se de waye wo manta hodo awakọ no wrewra fiem wo ho ma no wo bodan kokoko ba bebie no na vice president Negina wo de na chie no bebie na wumie na wakra ho keka ne ho pepra wo de bebie na ebe soke wo na eno na wo wrewra fie kokoko adamu hage nkrofo ton na ni suade hunu ene vision na wo kita no oton edema omanfo so manfo besom na omahunu so no oba o meye se metenkran e na meye dwuma se ye ya na opetumi na oba wo nchen wase ho no eye sade onya tumi ni wi a obetoto niema na anyoma na wototo no ama aye wo nchen ba bia otepe no so no wonya ahohan e wo oman ni mu eno so ho asam e da ha no mu a da bokretai ebomu amane na o ma cheche empanyufo ahodo obekwa kohiesia wom ene enkitahudi a ebekoso ne nyina da bokretai eka ho asam na na koyo na koyo awutu senya East NDC parliamentary candidate over the weekend sije yenim de asie na free na koyo now free na koyo usese no post for chese na koyo docket no omodi akwakoma attorney general etwe futu a attorney general edebema wom ne nyina ene se etu a nekita na akoyo no ase ekoye transfer na so transfer ho hyehye no anwie peye sa na edi keka bebebe na ba na ekeka ND samanyoko ni ma ekobo hyemu wo police headquarters na ne nyina so no ampusu IGP ya wo chese wo ye na adwuma no so wo so be ne pepepe frinchim ama na wie se de wo se wie Yewura Johnson asedu nketo ye chema de ma NDC ekondemo anamo na post fo etu no na so IGP so bo wada emra na ye de yedwuma no emra no wo ebedi ubia no ene obedi no nyonyo obedi no pepepe eno so ho asam eda ha na gamanche kintakite koturu yo tusumienu ena woda hai na wonde nasema woka ni bebrebe nyina ne se kroye
enka bom na oka ho asam e wo ha wo se no kwa ne ade edi empuntu eba na eno ene asama ebeto dwa ebra edwabo kase pa we abakosam na course weekend ya wo hwe Adom TV sano ya asante ne nankasa otufo se tutu so mienu wo bo modern tutu nanamon eba ensahwe e wo enkan ha besi agama nche na efe ene ya nua be ma Nathaniel ato na wo hwe enkran abrante tenkran abrante nya wo de ani bio sige not in crime, no, the interview. I'm crampo de come. Oh, me compete. Some go susia. Nemo mono, na efe. Enra, I felt proud to be a Ghanaian. Oh. Ni di kind. Menya santini, menyen krani there, but I felt proud to be a Ghanaian. It's an say, oh, share near my course, so gamanche, I see hotman. In fact, the whole atmosphere was filled with, I said, Adom. Something na gamanche a chief for ya win and sada win kumu na omo ebon komo na asantifo ye kire wo mon kran no Ghana nia ye nimuani Ghana ye nia ye nimuani na no ampanifo eto nsa e de frɛ wo mo Greater Accra Regional Minister was there yes and no be also bebum kakra Enra okasai papa na enkrani mapa Enra Greater Accra Regional Minister Honorable Daniel ni kwatei titles global Enra okasai papa and Obama nen kankran no kan ka say emede kwani mo ode kwani na ti Honorable say de misua ye sebe ena tete ena nyumo dromo aha na de view oh nkaka mi ode Honorable ti e we akoda me dana sepa me gususia osiye aha osiye nso mesia osiye ni nyina naja omuka na me de bia tomitim enti sije Dominic na Dominic kwa de me ye Dominic enkran Dominic ye chen o man meta microphone achi man Dominic na microphone achi nya kasa tinti ka je wane yi ka je wane de o kana say ya better na sorry kwana da bi on ma me gususu entu kan o to na yi ba ko de abeti ase no na Marie o de I ain't funny do my woda adofo edu ma woda de